catch you. Me catch us as I probably say. Ni hu me can be me become most me boa. Me become most me boa. I quake na tro. Me become in na 1 year ni. Oh, hey, come hi hey. Oh, Benny. Away from here. My sister so I had man why me wan. Away from here. Pass what me wo bra. Away from here. Butu my musu asim. I'm a brandana. Anna Samelia. Anna Italy. Hey, sister. Oh, Anadi. The real say. Hi. Some it says me. Me ma count for that me dunya me kaja nai. Kasa se me ti so. Come tell me hunda. Said yen. Come bo asens ni. Some me. Obon some to be defeated me. I'm telling you. I swear God. He, when you see ye tutu ya na mo no ni ani ma na ye ko. Say so de ni a kire mo busua mu o. Wo sister awuo no. Fa ho adwen. Mu mom de ma fa adwen bi asie de na. Mahala. Ye. Wiase. Penifo se so adwen na so nyansa. Sese. Ni se na mane ko no screen podium a se obi asuro. Ahaso hu. Obi a jene mete tete. Bi abon ho ba. Empo odefo ko kuma no mpo hini pemu no. Onu pia mate otetansa. Obon nkwa ho. Oma konfo so pia mate otete. Sase da dunu ehu. Na maka. Mentra mo bra bi. Me ko bekwai. Me ko bekwai. Oh so e. Na ko tran wie. Ni na ko pa dum boa me. Em nya boafo bi. Adum boa me da ba ko singing room. Na me nya wuram. Enya mpa, enya carpet, enya TV, ebo ceiling fine. E de standing fans esi wo. Na me paint white ho na me light blue ni bia. Na se na mfo nya bia tra ma wie. Fi ma ho so ab ko tunjene. E wo he. Ko tuntene. O yaji. Aba chama distributors. Yaji di abani e ton wo. Abe ho abe. Ko fanchine ho ras me ko fanchine 70 bucks. Chama stores returns 120. Ene na kamika. And team returns. You say tonko say and returns but you say move in there minimum. I don't know. One to anapu. Hey. Anapu. Hey. Oh, dear. Oh, you know me jago. They only go concern. Me concern. Ichanga ti. Wo dey say ichanga, ichanga. Na ni nua ba ko efra na enu ma. Yen. Changa. Me na me ka kire me sisa nkora no mo ya banfo. Ntafo no. Momo sori na an ana mahala di osori a konkonsan ko anu odi ni kuro yi. Me me konkonsan. Uma se minim so de o konkonsan de oni. Me me konkonsan. Min jin this bosum abenfo. San kwara me hu so mo abenfo. Tie. So ni kwan ya santafo no de mafa so okuro mu ha. Wo ba dia di so makọ hunu na me wafu mu. Ja de bia ebe hu ni ebe si de bia su ye hu de ebe si da. De bia ebe hu ni ebe su ye hu de ebe si da. Wonyi ni wo ho. Sa konkonsan ni jai o. Jai. Me di konkonsan. Na oni go en de asema okenye konkonsan na okana. Mo de obi apa ni kuro mu obi a wonka ana mahala wo de wo konkonsan ana obi afa na wo de wo konkonsan ye. Nyankopon gi metum se me ka no kura. Eho no na abehunu. Wate. Na me de ma ne se me ni zigi boot ya adwen pass ese no. Ye be ko India. India. Ni akobin ye ho na se hia ntafo na eni give and take. Eni give. O de try me so. Na ketua no kakra no. Mebu bona papa na no rough. Bolga. Oh yes, I'm be mount takran confirm ni ade. Ede kowai. Wa. Me pe o man yi mu ankasa. Adru, but me o say that me of a crofasa. Me of a crofasa. Me o yi nkonya. Na me ameto no. So ho. It my me name Zigibutu I say, o man we de ye ntena mu nyedo, na mum ye kọ India. Na ho no de ye jampo a hum ye Ghana. Mala. Once me pe wase. Hwe. Huh? Nonko, okwa obi. Me kwa mewu. Me kwa mewu. Je. He? Me wo fa no e krofasa o. Me wo fa no e krofasa. Ma oya sorry. Mahala. Kasma se mewu. Wo de adom be tie si uso no. Ana be hu se sa asma America no. Na minimum. Okay. Also master tia. Tinase. Enyom na hya se to abo no. Sure. Ebo ni free here. Ya se do bi amba.
Hey, what for what? Jimmy for. Hey, Poku Mahala. Konkonsa enya we die meboa Wata krufi obenepeu odi fi adato ye man piesie nya no ha hwe me ba bekum kwa samado a wakotoa konkonsa no eso wate mandi ni kese me kan won sempa me de chinchina fiefiem ama so sani obi abe unsa ata kakra odio usini pa de bi me me want to go me want to go Hey, Penny, this is a bad account. Jina nanu samanfo. Hey, what's the media? What's up, Pedro? So we danu betia otu a wota. Be chokere firi wonsam. Udiago. Ya mesiri keke. Si me enu mago. Na wa petu pre wa mane ne. Ah, ubehu mama ne. Hey. Ade asem kwa na koso okro mai. Asana bibia tu betwa no. Agise makọ nwrem wono. No akodu nwa ba no. No akodu ahema no so nkunim. No akote otabili akoma. So nim se mitumi ndie ntumi o mbaabi a. O de monko. Na bibia ni a munyamboa me ba beboam. Hey. Sister. Catch now. Catch them. Come.
so adi ngo na me do be koma so ne so What's up, your mom? Me dey ni brother ba. Me ba sa me be family nua no. Man ba wo ba. Me dey woko. Why won say waso e dey o? Me ba say me ba be chimi nua na ko. Wo sa honhom. Ufri. Mene ni amene. Na me ye honhom te sane oye honhom na so me honhom no me de ade pa. Me fa nya ade bone te se wo. Me anu o twa wanum. Enke be ya. Enke firi mufi. Enya wasundue. Yesu yemfi yasundue. Wati de meka no. Akwala na mo ha no. Me wa enku ade. Bibia no amode be ye ne be yi. Agise ma firi wiase. Kai a Peter. Me fi.
penny. And to him when and to me, your prince, your son, woman, so come with dear chocolate, say penny. Dear enemy, My bro, my friends. And you, the man, who make a crowd. the man who I'm much won't say quite no one. Minti min kobi mu and so come with me maka munye bibia amfa ho minti min kobi Untra me ko pe biaba. Quando é? Quando? Quando? Ene me pase me be chimi nua no afri wunsam na mate watabili akoma no Mo pede wa. me be chimi nua na afri wunsam mate wakoma Hwe. Ekura esini mu no. Ana sese froye atwamu a ye bon kontene kwahwe no. ma me kancho say anuma wo so a ne ntakra eba fom Diru. Wo. No bad. And never just say to me now, one. Into immediate. To me. Oh, to me. Do won't be me free.
No mu kwai. Omo ko baby am free buy. Ai fa no mu free buy. Enkola ne mienu no. Ne one ne ba ha no panyi no. O maame ekwaje no efi busu yo. Koko minya mane. Imi suja minya mane a. Koko. Hey. Siam do hana stati efusa. Koko minya mane. Me di mi suja minya mane a. Koko minya mane. Me di ja minya. Undo kakra no asakakra. Na ke training. Koko minya mane. Me di mi suja fa ho be. Adwo bende. Hey. Ouswa. Yeah. Me fa wo. Sa For yeso kwa homache no. me dia awia pia metimi nya adwuma enti anopako na me wo mafu Ye mele. dia homache na oba bere wa ma betwa kaka awia pia ya na mko Eno no. eh Minua. We podie. Enye ejane nti na mehye da ba yo. ye dia sama Ena no nko. ko ba san ko mo de bia ye di nkomo Me yefuni die ya. still a be meto Frama kura mfa ba bia. se be ka kire o be ka chew da se me kire o baby na on me nko na me suro na me usuro die yin awia si mo na ye wei wo fa fufuo kakra na de tuntum kakra afram wa hono na gese wo ko anim ti si na wa bawo ye o Enya me wo. Hwe, beebi a wo be kire me amakoi. Ni ye ko kikira so wo no kura en ha adwo na na so no. En na so na ye de to so no. Na ko kikiri bi alefuo bi ne munyama ne mabi. me anya sa papa ndi o ma ba ya papa o ma ba na no betri nsuo nim onya o ma sa ba no sisi ya no chi di wani Minua, ano chi de no kwa de enya me hweo. En hame. Sani wo fa ko nti no. wonti no Minua, papa ne timani gie so ankasa. dan me ne na ekon wo na ba pata ye kam se ma me ntuni hwene Ebi wo. Ma se na ko bo ne sen. me wase sisi akra ba kono wo mbi Di etwa ma wo kura ne na no anya ne nansa nwumere. Meti abontim ho amadwene me ho. No afra no ne ba no. No chibra. Ai, odin be si ho, emfie nsia ni, obewo anko nwoye. Akukọ kura na akonya no ka sa amre nko wo wi nkosua. E ma makonya ba ye bi wo mfie da wo ne tetale wo mo ho. Minua, se ma wo so me ho a. Di ba ye me. wa na waye Minua wa mo am ya. wa na waye da me kan ye kasi wa wo wi okra wo ye nyina nkra bram ne nyina ye wale ye me ma wo wi ade ntina afa na wo pe ba ko ho a obenya ba do ba kire wo no se wudi so a e ma no egu etetale no ho no so osumma ma me nkira wo ho na ko Ei, wo jira me sen. Kasi da ben na ade mbekọ na akira me de me de me hu. abi just say ja de mitim ko jawo ho no nipa mienu nko ho pa ba ko ai ho ye obi ti obi asam ti wo nipa ba ko eti ma kire wo ho se kokọ a waka wasem nyina gu ho o hwe ne nsam se ya bo hu se ne ma namu wo ye tese wo ye wa dura nkasa ha makeke no betia ma ase Minua nka mani beji o. ne kuma afo nyina hu se Musuma wubi. Musuma wubi o. Minua, eni e chena mapa. uno kwa hwe no anyo nim dubi na wa ma wo ti aso me ka cho no wo boa ho se wo kwa bra no tro ho no akọ wate bidin se jari nya mane gagari nya Adwa benne. abena Me ko peje kakra bi wo mu ho na maba. yo bi kwa ba to me why dimi se jami nya mane gagari nya mane a kono ko peba enne na minna me ayi enne na bo wate wote wasa wo ngo ne bemai wo twafo achi wo de ye da chewma wo ma 1000 wo ma 2000 wo ma 3000 ni nyina na wo bo ano Ago. Nana.
Nana Sukwao. Ago Nana Sukwao. Ago. Enyane. Betrase. Machoya. Ya betra biya yishira. Betrase. Emani nyongo. Emu. So friend. Ubo me di. Me wisu. Nana machoya. Na, anopai. Wede nana. Mopede. Papa boa. Adena mukura de mu wadi esa. Ah, acho. Yo chira wa no anka chira se esuko ye mfa papa maso. Edi acho. Betrase. Yes. Acho. Mrs. Anope me soniema. Nana. Me soniema pa na me komu. Nana. Me se ma wale mfiensia. Ma wo kora ho fra ma ko bi nfa ma fichire da. We na me ko yusu ho chire madam fo. No chire me ha se ana su kwa odi. Be wani mu be dum. Nana, eni tina mama. Osi wa wale mfiesa yi. Nsia. Tu pese esuko wo mwa. Ah, nana. Dawo. Esuko! Senye wa fina, ya betu. Osi wa wale. Esuko, eti o sofre. Osi wa beye amana bruso. Esuko! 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 Som. Sa ko dufia. Manda sani bi anyo. Na sebia sibako. Ne fa ko sa. Na won samie no. Na sukwa ayen senche. Ama. Swati. Bia o chire me enya papa ntimi bo di a o ya ma hye wo. Tre yo na mama ye ma hye me yo. O mo se lampo fa ba kuro ha ba gege lampo. Na me tia na me twen ho. Lampo. Ati. Lampo menua. Be bia wa chire me. O ni se honye. Bu so me pole nsia. Na me ko ba yi. Me hu no hwe. Be se me gina me hu no hwe. Ehonye. Ehonye kam gina ha. Ehonye anka me gina kam yemu nie. Da kura sa wote ho. Na bu so me nsia pa na si wani abra ba bodu mi. So me nsia pa ho. Na wote. Busumi nsia ya pe nya botere senka woni mama ne amena mu konti efi oni konti de me fama nka woni mu a chene hwena me wo chena no wa hwe no no mara ya mre tie tia no so ha ho misro me nua me sen ha ho no obi a kire me baabi ho no se me kwa na wotwe na de ntia mba ha ne se anu manyem na wotwe ne manyem ne ma obi ehu se me so manyem usuwa woni twan ho me kono me koje bana ba na be hu se menyem na hwa no wanka nti obi se na me na me kire no ehene be o kire me na anya adwuma na me ka kire wo na si wo ba ma me woni ana sa wo de asem na ebeto mani mfa asem eto me ka kire wo se woni na de ma me yo ye na me de woni bebre be so sai da wote ho ana wote ho ene na afra woni abre wo ba ki kama gum so ma me ye ma hye me se ka se lampo fo na eba me twa come di wuram fie kura me twa lampo wie ti ya ma bato na sabu sum no e bosumpa ma me na nto ne boase amanyi se namba e no ba sabu nsamfu e ho
What a lovely day! You are my lovely day. What a lovely day! You are my lovely day. San sama, san sama, san sama, san sama. San you are my lovely day. Ago. Aya. Nana mpacho mio. Blem. Ana setrase. Ha? Bana na ma fitin ana watrase. Padawo. Obi amu akonya. Padawo mpacho. Trase. Ndasi. Kwaso sem de ntini etu ntasi oto nsu man ka wade mirika tente befa. Wona wonam. Nana mpacho mentrase na mi munkuti. Trase. Nana. Masam na eso buru meso. Ma wale mfienso. Nana mfienso me wuda, je me bra krampa ho da kokra da. Nana ma bra pa. Na nchirechire mu no bi chira me ha. Se me nana ha de me ba, wada woro mamba bo. Ntina na odi wada woro ma. Ha de. Sana ye no. Pinfa ne hawo ma ha. Ma watabile onye ne mai esi woyine ma kais na lipa no onye ni pa ese ya boa no esi woyema wa de bei na de baba beda na se sameme wa nana aside fata bia me de bema wo Bahema we dia me baya enye bone na ese ka mitimi be yi wasutiri ansa na kama baha baba wa bi aba mo so si tete no bahema sama hwe na ma amoa no a e dia sembe ba so watena ho mfie nsuni e be de ba onya bi Jai nkasa bi Je. Ansa bia, on fa ba kun hwe fufom no mne. Wate? Kasi. Oui. C'est beaucoup fier. Pour moi, de bien petit bien. Fait bicher me mener. 3 days bien. Ah non, dia nana non camprofu. Kase bia o bibia betimi akama. Nana mpacho be bubu ana ha se. Baba ko bia shim me mene. 3 days bia. Nana no mo hodia. So watabile so be yi nani ahintawa be yama ati be meka so be ji ba no kola ni mienu nyina babom ti no me entafo no na panyi no ye papa na kakra no ono no free ha to no nye wiase e wo no onyame mbre ne mrepa na se wan to bo na pepe wo a bakwa kusia san kusia we meko na me ba sa me ba ya mo kwala no me wie ma juma